nku na no de ofirim kuransa no kuba bi si animu uduru ho a bowura ho na machine say chegeli say bawe eno na se wunya sisire hwede na kama ene sisira topa no na mama girl no so afa kwanje no na mo de si ani wodam ho odi agoro so ade oni di fipa no beka to se ke sa didi na mo ye no ana we dis ni de on beje ya munya yo se onko da ho na obi ni girl da ho na wo mu eyo na wo mu disturb na onko da wo mu do light yeah hey ensamana ni eye sisire twede no ase ko fadi ase ko bopunu num aja wadu aja ena nkura so ma ba nimo num njiji ho wa odi agro do iPhone ache no si o hoye na me ma me nurse so ne hoye aduma mu ho nyina boko na machines ni gu ho ai dia you know if any say crazy fit machine dia na no begina so na say yesi afimu me ma ho nyame ya adom a ochena me ba be crazy no rough me ma na wo so me na dia nsa sisi so no quantum analyzer no ena ba ku bi nimpo ni de say dia dem ay sempa no electronic massaging chair ai ba na de odi agora ho aba wo ha me say on no kuno no sport ebe miemia ho odi agro hwe ya odi agro sorry na dem na antiness nso gina ha so o hwe papa no tie ba jo hwe kire na me wi amaba me say so na no na me on kuno me saa na hwe nyam se onya duru ba bia me tumpo no wona me sisi achu ho no no tumpo na fo onungunu no so odi agro wa hwe ya o ga za machine jai Pierre, SOMPA 106.5. Chia na memo abaso na adwuma pa obona fei menchia utim ni nyina na menchia SOMPA FM atiefo ne ahwefo ni nyina ba bibia wo afidikasi koduro no ma yemo bibia adwo agya nkranza hebo center sene nanadi kan ye no yede hahama yede nubna yede nunsini na yede sayade na kwanya agya nkranza hebo center ye fa so de hamani nubana ne ye adwuma no chese eyadu twam kura a chese ebinsida because kwanya ebinum de wonyade anante akini na wahunu hwe wahunu ayaresa na wahunu adroport ya wase agye won wanante kwafofa doctors ahodo nsem nanso wati agya nkranza hebo center nka na wotutu mirika ede wose ye woyo hwehwe agya nkranza hebo center akira kwan no enne adanse no aye bebrebe ewo montere so afiafiem babia edom be hie bia obebo wo yade so no de obi aka no se ade honkwan ho Jerusalem fo ani kire mu wa agya nkranza hebo center enchia to doctor nie doctor 2 times nie doctor no kwafo nie we nyina ye adwuma pa onyankopon nam yenso yenti edi ahodo a Ghana fo ede ato yen na no papa bibi sa doctor edi potin pa ne wo wundro mu a ama wundro ne special sa me pese me hunu ana wo ka de potin wo wundro no mu a ama wadro ka obi pe na ne ho ato no preko pe na chese aye papa ne wonwa ene yese de yewrade ai yewrade because yamena ne bo hahama ono ne bo nubna mo nunsini no enti babia wo bia no entena se na mo obi nka nche se ai ena wo yade ne yeduro ma doctor gbengbere mo nka nche se wo yade ne de ayaresa ni ho nyankopon nam agya nkranza hebo center so ayaresa de ye frɛ no agyewa ama ayaresa ye frɛ no agyewa ama da bia meka se wo pa ayaresa na ukoti agya nkranza de a na se ukobunu mo mesra wo ye wo sunyane New Town se ne na di kan ye no ofa ka babia wo bia wo te enkan na nwumrei na oba beduru sunyane a unya duru sunyane a obetumi afa New Town ka ana se obefa estate car ana obefa asufufu car osu besi wo Space FM animu ho pe mesra wo tiedini yi Space FM animu ho pe ana SDR sorry dan anim pe
SD asɔre dan ne Space FM ɛna edi nhwɛni mu na onye si wɔ ho abonse filling station bi ɛyɛ engine filling station ɛne SD asɔre dan ne boso ɛkwan bi da wɔn ntamu aka mpotumi wura ho fa kwan na da filling station ne SD asɔre dan ntam na pie wɔ SD asɔre dan akyi wode onye pie wɔ akyire nas ubonse wanim tenten so no kra maame bi chi kokko ne bayire maame nchia ma afirihya nwumre ubisa no sɛ wopɛ Jankranza herbal center fidua no a obɛkyerɛw anabia ompɛ so obebisa wode onye pie wɔ SD asɔre na kyerɛ bonse kwan bi da ubenkum so sikwa no so school bi wɔ nifa take nua bi SCC school nanim school no ɛyɛ stadium primary yɛde school no na di nhwɛni mu pɛɛ kubetintin si yɛn clinic nanim afei yɛ penti kube nase green and white yɛn banner kɛseɛ nso bɔ hɔ a edi adanse sampa Jankranza herbal center so yɛ ɛna waduru no mesraw baabi a wote yɛn ka wɔntene so bia ne yɛse fo yɛdeɛ bra na yɛn to nkyea yɛse yɛma waduro toa so mprenu na sɛ mprenu no nyina akyi wahunu sesan yɛ a Jankranza herbal center yɛse san bra na bra bɛdu sika wanya koraa emu fa yɛde wadeɛ ma wo enti mesraw gye yɛ numbers no na fama unia bi gye number no fama wo papa bi gye number no fama wo bra bi Jankranza herbal center yɛ numbers a wobɛtumi afrɛ ne doctors atwetwe nkɔmmɔ na yadeɛ bia ne wahaw bia aba wo so no nyame afa yɛ so de hahama no brɛ ne nunsini ɛyɛ firi hɔ ama wo atɔm enti number ni nie ɛyɛ 0241 1452 33 0241 14 52 52 33 33 0241 0241 14 52 52 33 33 and a 0504 0504 71 71 32 32 33 33 0504 0504 71 71 32 32 33 33 number C a Jankranza herbal center numbers a wobetumi afa na wone yen atwetwe nkɔmɔ na yadeɛ bia atena wo so akyɛ yadeɛ bia ɛhawo waba ma yankopɔn afa yɛn so asa wo yadeɛ in fact a Jankranza herbal center deɛ yɛse yɛmfa nada ɛnyɛ yadwuma sɛ yɛde nada yɛ yadwuma pɛ na kyerɛ sɛ saa brenum no yɛde obi nkwa ɛdi agorɔ esan sɛ yadeɛ na ɛti nipa no so no sɛ wahu ne poma sibere yie wahu no kwa wɔsɔ fa soma ne ho tɔ no a yadeɛ no tumi gye ne nkwa firi ne nsɛm enti Jankranza herbal center so obi ti yɛn ka sei na wonya gyidie bi wɔ yɛmu na wɔfiri ne fie sɛ wɔba yɛ so ɔyɛ aba bɛgya ayaresa ɛnyɛ saa brɛ ne yɛde nada ahyia no ɛnyɛ saa brɛ ne yɛde nkontompo nhyia no enti yɛde no kuradie ɛna gye nipa na wa tu na yɛhwɛ sɛ nipa no yadeɛ no yɛbɛtumi aboa no anaa yɛntumi enti yɛse oba ɛyɛ hwehwɛmu ahodo a yɛde mfidi papa ɛne yɛyɛ o yadeɛ ne yɛ yadeɛ a yɛni ho aduru a yɛbɛka no kora kyerɛ wo yadeɛ no so yɛ yadeɛ a bi anka wode ba yɛ hɔ ntɛm anka yɛahwɛ wo ama ho atɔ nanso wode akɔ ne nam baako mmienu mmiɛnsa kɔ kyinkyina kɔ mmeaeɛ ahodoɔ bebree ama baabi adeɛ no aduru no sɛ Jankranza herbal center yɛntumi a ɛno nso so maame papa yɛbɛka no kora kyerɛ wo sɛ wo yadeɛ no deɛ ɛnyɛ adeɛ yɛbɛtumi aboa wo na mmom sɛ yɛhwehwɛ mu ne yɛhunu sɛ yadeɛ no yɛbɛtumi nyankopɔn de ho ahoɔden no ama yɛn nyankopɔn de wo yadeɛ no ho ayaresa ama yɛn a ɛno ne yɛse yɛsan so no wato nkyea yɛmo waduro toa so mprenu no akyi woahunu sesan yɛ a yɛse bra na bra bɛgye wo sika woanya kuremu fa
yɛde wadeɛ ɛɛma wo yɛde ɛse mfidie ahodoɔ a yɛde yɛ nhwehwɛmu de abu so hɔ na sɛsɛ kura de fof yɛde mfidie no bi abɛka ho a ama yaresɛ kɔ so agya nkranza enti baabi a wote me nka frɛ bi a sɛ woyɛ bɛrima na prostate yadeɛ wɔ so wo sɛ wodwo so ntɛntɛm wodwo so a na ebi akam prostate ama me ne wo kɛsɛ bɛrima bi wɔ hɔ a yɛde pipe ato ne bɛrima mu yɛde na to prostate aduro so bɛrima ka wakoma to yam yɛde yɛsɛ deɛ pipe da ne bɛrima mu kura yɛ anasafo ne yɛhia wɔn girigiri paa because ɛno na ɛbɛyɛ adanseɛ wɔ mmɔntene so hɔ ɛno na ɛbɛyɛ adanseɛ wɔ fidua no mu ama yɛka sɛ yɛn papa deɛ na pipe da ne bɛrima mu o na ɔkɔ agya nkransa herbal center hɔ baayɛ no nyame nam agya nkransa so ayi pipe na firi ne bɛrima mu enti wo prostate yadeɛ bia prostate ho haw bia ɛha wɔ no bɔmmɔden sɛ wɔkyena no pa wobɛtutu mirika hwehwɛ agya nkransa kyerɛ kwan wɔba se ne deɛ ne yɛ fibroid ɛsi na wode ano fibroid nti yɛsi yɛkɔɛ no operation obi ba yɛ fibroid nti ɛne operation atoa so mprenu a ne nyinaa akyi fibroid n'asan aba nanso asedan kan yehowa nyankopɔn sɛ ɔnam agya nkransa herbal center so ama nnɛ maame no anya ahotɔ enti wɔba bi a fibroid ɛha wɔ fibroid ama wo bɔka wo nante ɛkyekyɛ so obiara ɛte wo nka pɛ no ɔkyerɛ wo baabi bɔmmɔden sɛ adwummerɛ sɛ wotie mi a wode w'ani bɛkyerɛ mu agya nkransa herbal center ɛhɔ na nyankopɔn de ayaresa yɛ akyɛdeɛ ɛde akyɛ dr pani a woba enye si ekobo kyerɛ tutu pa da abɔ da wuntam ahoso bodua na emom ye nananom tete atempɔn kwan no ɛno ne nam so a yɛde ayaresa ɛma wo obi si akoma yɛde pressure atena no so akye pressure ntie ne wayɛ mmere pressure ntie ne ohun sɛ ne nkwa na akakora etia saa wɔ nipa no tutu mrika mre gya nkransa ɛbɔ center sɛ yɛ nananom de hahama ne nubna sa wɔn ho yade ma wɔn nkwa na nyame de ma wɔn wotumi di wɔn nkwa na me yade a na te sɛ biribi pa wɔn hahama ne nubna mu ɛno na agya nkransa ɛbɔ center yade yɛ adwuma da bia na meka sɛ minim hospital a edi ka wɔ sunya kurodiem ha minim hospital a edi ka wɔ sunyan asase so na emom ɛyɛ dan ya hospital bi na edi ka wɔ sunyane saa hospital no nso maaye no na ye nananom te sunyan asase so na ye misi ho sɛ saa bre no ana hospital maaye no na ye nananom a na wɔte sunyan asase so aso na wɔnyare ana na wɔyare na yade ne ba entina yade no ekum wana na da bi na wɔpre enya ayaresa na wɔde hahama enubna enunsini ɛna no wɔde se wɔn ho yade entina ye nananom sa ye nananom dware hahama ye nananom soma hahama ye nananom punu ye nananom ade bi ye aduane di ye nananom bi hye bi dudo na wanom na yin efin ne nkeka bi e woni paduane ma de mrew ya ɛyɛ yade abeto wɔn so no eyi firi hɔ na de ahotɔ abrɛ wɔn enti me ka kyerɛ wɔn so sɛ saa tete atempɔn kwan no agya nkransa ɛbɔ center sen akɔfa aba na yakɔfa aba na hoɔden mu yakɔfa aba na nibra so a ɛnya asɛm ke 21 fo yade mam yɛmfa o yade nkodi agoro ya ne yɛka sɛ nyɛ wo a wo ba no yɛde wo bɛso yɛadura hwɛ wo da bi yɛnro no nyame nam yɛn so empempem na edi mu adanseɛ enti wo nso a wo ba no de yɛyɛ ma wo nua bi yɛyɛ ma wo bra bi yɛyɛ ma wo tipa bi no ɛno bia ne yɛyɛ de ama wo so enti obi say yɛade a friend say hepatitis B wɔ no so ɔkɔ dr agbenengbem hɔ no dr agbenengbem aka kyerɛ ne sɛ yɛade ne aduru ɛno de yɛanyi ho akyinyi de yɛbɛka ne sɛ de dr agbenengbem ho ade betumi no ɛno ano ɔyɛyɛ no na yɛka de yɛnsa siembo aka kyerɛ sɛ hepatitis B wɔ aduru na aduru no wɔ agya nkransa herbal center because nyankopɔn nam yɛn so ɛdɔm wanya hepatitis B a yɛresa wɔ yɛn nkyɛn no ɛdɔɔso yɛntumi nka ɛne yɛba afidie so nso a yɛa ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɔ obi din wabra nipa ne ma yɛ kwan sɛ yɛmmɔ ne din anka ɛdɔm a yɛbɛbɔ wɔn din akyerɛ baabi ɔmo wɔ a wobɛtumi akɔ nipa ne fie akɔ bisa no no ɛyɛ bebrebe na Ghana ne wiase nyinaa de abasobɔ ama agya nkransa ɛbɔ center abasobɔ na afe biara yɛgye a yɛagye atoa so kɔ bɛɛ sɛ mpere dunie the best hepatitis B treatment center ɛyɛ agya nkransa ɛbɔ center nti yɛn nuanom a ɛyɛ bibiduro nankasa nim sɛ so no kra mpo no hepatitis B yɛdeɛ bɛpie n'anim ɔsɛ ebo wedeɛ ɔfa aseɛ me nana wedeɛ agya nkransa deɛ no bi awu fa kɔ no nso ɔhwɛ ɔma ahontɔm enti me ka kyerɛ wo sɛ hepatitis B wɔ so yɛsɛ wo deɛ no baabi aduro no ayɛ chronic
baby adro no ayare said ho odi e be so agya nkransan ebo center hwe because yade we tena so che ne wa hu ne poma sibra etumi se wo liver etumi se wo kidney bia ya ne de afutuo ma wo se yade we na se bi ba oni padua mu a abrochire kwanya betumi aba World Cup ya kabeza bosomi numa Ghana fo bekoyi bia ne wabɔ homode pa ye unkrata sem wadi adanse sem onso tumi kobi ne nso ye be ka che se wa feli medicals enti nya ade a ye be ma wakobi because embassy bia nu wa obema ode hepatitis B atukwan enti ye kana no kuramu a che se bia na wa file for application bi bia na wo ye submission bi ana se bia o pa adwuma bi bomadi so beba jam kransan ebo center ye de se eyenchiato ye ma waduro toa so mprenu wa hunu sesen ya baju sika mesro me de ye numbers no esen ama obiem otika mu ama me fa sompa efmatiefo ankasa no mo ye buei obu ho a wonyare o anwumire ono no ho odin wanya na benkwan pe wani ne fufuo prekese bia di awie enti ne ho odin but ote ye nkase pe wo se ye menu enti ma me fa number yi na wa fa ye number no de mani ne bi enti ba bia wo bia wote menka fa number no because e bia na ebredu enti ya ma wo yade so na bo modin se wo be frɛ na ye no watwetwe nkomo afa wo yade no ho eye 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 and a 0504 71 32 33 0504 71 32 33 way any your numbers no enti doctor oha doctor edikakra ebeso so na afei wonso babia wo bia no de ye ka hye wonkura ne se oyade no ewa yaresa o oyade no na chiwade ho oyade no ewa aduro oyade no ewa ahoto enti ma obi enka nche o se oyade ne de eni aduro na bisa ho se yade na eni aduro na jankranza di kan asabi afuru bi so enti adan na oba ma obi aka nche o se wo de ne de eni aduro yade kro na bi na nyame na ma jankranza so halitosis ni yatu bi afuru bi so kidney no ya hwe obi ama ne ho ato no liver no ya hwe obi ama ne ho ato no sugar no ya hwe obi ama ne ho ato no enti adan na wo ka se obi aka se eni aduro ntimi so mage atum dabi bomode se odi wani be kire mu agya nkranza herbal center doctor oha enti doctor de kakra ebeso so ede amaye okay yeah my boss Richie mamena wasi na yentia obi biara sabri ordinary radio ato sompa 98.9 megahertz yebeda mwase sompa tie for dem ye boy obi otie sompa bia no wo ye champion utimusa antemagi the great ochi ye den e wo twemo ahon kwanta woni abusuafo no mo ni nyina yes anti ye ka kire atiefo amutie osompa ne se obi anka na komanto ne yim esanse yade bia obi biara yare no unless wanya bre ne mo se wonya bre de wanim kire mu wo agyan kranza herbal center dia ye ka hye ho nyankopon ni munyam se wo ho beto eno de no doubt about that enti emfa woni ba bia wachina bre nanka na puku metna ha eni ye ho adanse anka mia mi nua bofuke woni ye ho adanse wo chia mi ni mu omunyina direct nkropo ba ye wonim se bisa na puku a whole medical doctor enam na puku zi de ne ma me bre o kidney ho ha ba nyame adom zi esa ma no ho ato no enti se wo busuani bi a
when your kidney no hawa yes if an bra a jam crimes are ye cashe when your coupon ya resign your feeling say ye best sell to us yes enti and shall come out dream popoda unim say enra obi frame from UK Professor Isaac Ade okay or a professor or USA na o say doctor bia no oye adwuma was South Sunteso Hospital na recommend ne man yes Ade o say the patient bia onu nim say baby na wanya ne diabetes adu no na ese ne kidney no but patient no say oba me ho okra ma adu no bi de kwa abuchi no me man adu no me no hoto no and a whole doctor wa recommend me the ama professor enti mu bia nada o say bidu nye asema me kan ye ho an me dancing na radio kesi debi bia me say akwanya nya me de ama yi mu amutie na ba ni nyini mu amochen ye sure eba na ni bibia mu amochen ye ni mu eya adom bi na urade de adom ye enti se eba ha de nyame nam ye so timi ye no de urade nam ye so aye da no eni de urade gui so de ye no eno ho dawro na ye beba enti ese ya de na wodi akina bra wani da so nyina sa no wani chemu agyan kranza doctor metonchia e wo sunwane New Town SD first on da na chi kube esifie na ni oba na kube nsiwa enye ho tieni ye pa ye wo New Town SD for sorry dan na chi kube esifie na ni me school friend Stadium Primary titi school pa na manfo nim se school mpodin no school ni de Stadium Primary oh na ye mo adwuma pa nka SD for be ma ye de omudi debi me nda kwanhwe for the open la ade o ona omso mu ni mabibidu pa obi o ko me nda o ye bibidu bia ya ade me pasa akwanya chia minua St Vitus ni padoboni champ ai so ya bibidu e wo St Vitus o ya ade na aduro so e kama etima me nchia ne nanyimre de jam crimes that make a chi onyina ne se enhwa akoma otrim popo ya de bia wonam obetimi afa kwan bia so abedu ye ho no ye ka hye nyame enum ya ho beto now so one to why yes we sika na ode ba ye ne ye chemu mienu na de ode ma ya san de ama say je to wa ya so obie no ye sa debi obie no oto ntia na ye ndi nyankopon de adom ye apiadade asini a ne frim kranzan kwa abe na me na ne sunkununku matoto nwura ma beduru an ma makwa enoma wo me ho na de wo me ho no ye habama de wo me ho no ye nubuna de wo me ho no ye sisire twede a ye di ma asem kama adre wo me ho a de bua mema e ye sisire twede di bema wa bo adabrijo na wo mpaso agudie nkoyi na ema na je wo 3 points e dia me ka me se ma no mo adwene se mbedi die botoma ni problem ye ni how yes ye be ye de ye bedi di wona ya se kama atika ati pay what you say a jam kranza me ka shenyame enu nyam se bema wo na one obema na ba one penis na na ba ozi me penis ewaja me didn't tell so penis guja and owu a ono no nko o na so adi kan wa nyane no na ho na be nyane no eh jam kranza enti yese obema na ayemre aye gobet se macles and socks or the retire no fabra na ye be maso oba nso so ase de na puku kan ye no bo game na o doubt say Mexico for bosom yese bra ye mo odomo wa tenka akoso na sadu na ye kwanje so banya sadrum bi na match ne koso na otene o say match no sometimes they say otene na o hwe ono so ni capability na man bi o masa otene man na 1 minute na o tezo ma breto asi we nyina we but oba ono wa nonum adura friend abokwanje no sisile twede na oba no bokwanje adwuma na fe obie kire ne bobre obie boni de obie kire ne bobre enti agyan kranza se ma wani nje na nyankopon ayare sa nyina fi no o ma oyade nka o so da nyankopon ayare sa nyina fi no o ma wani mgu ase da kan no na o kobehwe abusuan o batene yade nti wa mobo yade nti obi siku abono yade nti obi adwuma gu yade nti obi ire agya no yade nti obi kunu so agya but ye kanyina ne se ani da so kese wo ho ma wona wodi wani be chemu agyan kranza heba center wo sunyani krodioma New Town SD for Sunday nachi yese bra mayen tontia na hwe nyame ayare satumi na wodi amai wane se hepatitis B na du enti ubetna sa mana se obrebo abra agyan kranza krom ha yabo mabaso wo wane se kidney yade abibidro ntiminsa abra wo betna ha ma ase wodi bra me ho
na che do just 2 weeks one hu any positive change and one say dey kan nya ye ntro brana na puku be ka che no me ji usika ma yes no wa utie sompa 98.9 megahertz and same city juma die koso no e ya wo na no wo yere mo pa e ya wo na no ukunu mo pa na me ma ye tumi say yemfa eba meto wa wotwan ne mu ade e fibroid ade e ye osi akwan ama blockage of the tubes ama wa wo de ne ensensem ni problem bi aba mu ye clear ni na ye yini na firi ho be ma no so a wo so ohun kwamwa no ohun kwanstu entimi nyinsen wo ba no ye clear na firi ho na watimi nyinsen wo ba no enti de e ka che wa wutie nyina ne ma wani nje na ka wakoma to yem tie ni ma wani na nyankopon na sa yade e na onam na hu mo bro so den haba ma mu nim de no e de adom me ejan kranza o de adom me na na sunkununku o de yesu so enye obi na be ka che me minim dada se de mi ye mu na awurade bebu maten enti yade a e friend e twere yade no me se me wo ho do se ye ntro na me dada obi gi ni sikadi a ufi se nyankopon de me ho be che me stroke yade na aka obi ato o de akina bra na ni da so nya asa no na wonya ni da so kakra omimu a wo be pe do na se ni ni adu na me gi ni sikadi a ufi se nyankopon de be che enti de ye ka chu nya ne se jam da so me na piece be there's no word yes so was new new town SD new town SD for sorry energy SD sorry so radio station your friend is space 7 media nim share SD Sunday energy who stand call nkum so stadium primary once right and a jam on the time crazy esti na nim se kube nsi wa enya wa ya painting green and white my entonchi ya wa wo na sister fia ka chere na puku so cha aha me bay o show bi oh wow yes once say one penny yes no me free am say akotna sia eni padu ba enchen na en wa to ya me senche na onam bi dru kwanso de ye no 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0504 71 32 33 0504 71 32 33 Ochana na puku se oba me ho. Yes. Enti mu a mu pese mu be hia na puku. Ana na nanya ochana o se. Ochana na me ba. Yes. So na me be mi num pem. Aba he mi nkasi no. Mu be hia na puku. But wa bo mati mo de bia me ya. Oh, nana wada ro. Me dey free before December. Okay. And I'm say mo na mi gina antimagia na na magina zongo hima na mu ahye na puku bo se. Wo china. Oba no. Mi yidi ama no. E wo ho. Because me year me 19 na mabubo bi anyimre so die yaka empire bo that's right etu watina mu mesia na puku watina me ba ho no na ye adwuma fie be o pese o hia me dia by non do die na puku na fantastic ti mumra na mu mehwe de nyame na magyan kranza so etimi ye nana me da se me da se
mi bedi nkomo bi na enkomo na mi bedie no obeka sa agoro bi nanso enya agoro nya daage na fa paper ne pen na yi wasom na enkomo na mi bedie no ano adin ehu na ebokoto dwem na wanhwe yi a obagye ho akinye baabi a wo Mr. Wua eye former headmaster ewo Susek wa firimu ne ba I be referee ni dini sesia o kwe also nyame yadma zit mi de be na otwe mamemma eye Susek fo Susek so nansan mamemma mo yakọ kafra ene shedin why anenti mini aba bia wo bi ya be ma yakọ mame ya ka kire sister ne se wadamfo no se me ma ne yakọ on kafra na on shedin ene obi ya ne de hye efremu na Haj Ibrahim Motors Telecel yehia ne se obedale omo che eye 25% bonus na Big Bites adaroma nyame yadmo ochena ho na yekwa akwaje anie kodidi ne yanom na hamburger, roasted chicken, charcoal grilled chicken, ice cream, sandwiches, pastries, salad. Uduru Pentecost Junction wa Allah a hofeno to engagement where the now doing. In Shiamudi be a patch or channel person new be a pia. Na mamma ya nyamia the movie yen me be now watching na woman be free a baby abeja a wadam for no fan cotton Big Bite. Na womo emfa womo nan enhihye enkonwa eso ye motola edwana mo bedi no so monko aye Big Bite family supermarket ewo aye Charams yewura kwase ewu a ba bi o ya asoro no opposite bo se provision store kase ewo ho ye womo dia nti aye tin tomatoes ni sadi ni de mo de beye aduani biya na ho na monko tomfiri esanse aye tufobo ye ma 10% discount ewo Big Bite supermarket ho Joycam Roofing Company Lawson Beverages anyumrei open sign betimi awurawura ni padua ni wagina na ho atɔ na fa ye ni padua ni ntini ni brabo mu adwuma eye Lawson Beverages ni nsa ye frɛ the Rayman Beaters twabi wie na nya tilapia ewo sister adwoa owo eye Jelly Electricals animu ho sister adwoa anyumrei mu adwo oni antialese uduru ho a tilapia depa emunsu atwe kama na onye jene na watwitwa agumu no ewo Jelly Electricals animu ha na wonya the Rayman Beaters na wo de bosso so mpe no so na so wonya sa tilapia no na wonya club beer the actually pa na wanya ene ho beboa wo enti sanso na wakọ edwam ho oso hwe master yawo na ọma brebo na twitwa na chi na twitwa jene kama na fakọ eye awurama ho okọ awurama ho se ọma club beer okọ ma mike ho ọma club beer okọ oba pa of oba pa club beer okọ eye Kimpiski ho a club beer die nwunu pa na se sukom de wa the rough but unim finhye du nwotwe ha na wanom bi ochene nyankopan ya doma Friday okoda hotel bi ama ntontom yi wa ewa wasema ko Sky Sun Lodge na koko lodge wo ho ewo Sky Sun Lodge na ko lodge wo ho ewo ho oko asufufu a filling station na ewo ho no opposite pe wo so wo mo asidan kakraka bi ewo ho me ba chawo obetimi akwa lodge ewo ho e friend Sky Sun Lodge na air condition fine TV drinks minibar Wi-Fi so ewo ho ntinyade afi na abaye mpachaw mame ayibia woni problem uduru ho anwa ne se wo twa atom kunkro na edam obetumi afre na wo buku 0553986545 na ono wa mu eni eye enkomo na Tabita Clinic Adaroma ejankransa de waba besin eko ene wo ma akabre pamu no menya adaje yi ne maako abusia no nwotwe abo APAM meeting no aduasa enum endra medewo eko eye time
na me de wura se kwampatam wo kɔkyekyerere ma wo kɔte se efuna ye de free kwamfa no Teaching Hospital aba beduru eye kuro no so no amanso nti wa masanso de funu no eto eye kam esanso e de kɔ eye mortuary back na ensem a ebobo ba fa ho no nyame ya adom a nanka mebie so ne bet ene me bedi nkomo bi me bewura sunsum mu wiase na wahunu se de wiase esitie wiase na hokwa wo nti mfa bibi na hokwa bra enkomo na yebedi no ano den bet wanhwe ya wonyi ni ugidi nso a ebeboa wo na fe no to fridge na enne de no ano den na memauntie de ekoso ewo wiase na hunu ukodwam uko station uko hen se wo dresse se de ben very careful wan hwe wo dressing ya bibi betimi ayewo ade be yewo enen kora na mwaba no dressing bi ababa enye nne samire wadi bluetooth asheshe na sum na onhwe Facebook na watie sompa onko TikTok na watie sompa onko YouTube na watie sompa na watie nkomo ni bi wo de dresse ko na maami tie uba ne dressing no ahonhoma wo mu ewura no nkomo na yebedie no ano adin nyame ya adoma next week nso me bom homodin bia se me ne eye nyantachiwa Belinda abayifo hema ewo bunu ahafo ntama nyina no me hwese me no ebedi eye enkomo se na na ote se na me ne eye tano yo kita ne sekan edi nkomo ana na na ote se na me ne eye obi a abayifo pen ngontomire case ose eye gojo meto asa nkomo no so but enenso nyankopon ya adom abrantie na me catch se posi ni bi agi ni sika ana oso de ni be ko Dubai no nyame adom sika no waba betua kese pa ewom maka catch se ntena se mo bi nsiso na me no for security reasons nti ya na me mpese me nuanom aposifo ne asojafo ne bambofo ne mo nsem no ya na eba radio so nti megema wa na maje ama because ya na opacho na me srew eba radio so ebe yiwadi ntia na ano na me ka kire wo se mo aya na mota kan sembi ena asem na ba be di police station o de call radio so asem na ba be asem e wo court ene ahemfie ene ahensem me nka bi e court ba na ontene ho ase a me wo ho kwan se metimi ma ne kirem duru ba bi a court no eduru na me ntra ba bi a court no eduru no akwanya ma me ho kwan ye wotumi o wo hu asem ne ka eno no wa hu ka na asem beba ma hu asem ka manhu asem ka anya asem da nti I'm very careful. I am very careful. Ye ya grompo wo ma mfa na goro nti abusia etoda bi ya na ena odi asem na ko ha ena odi ba hwe ensem ebedi ya na e fa mpanimfo bi mu okrom ha sei buna ha fo ha emu aposifo asojafo customfo migrationfo man kan kira wo se wo ko eye migration a papa bi agi obi sika se obeye ne ba birth set e de ama no maame no wa America bepeme ne papa no ya ngurani Ghana Migration Service ni din no C ena edikan o yusu pick up white bi bepeme ne se nura ne na no no tuae de a stand to be corrected on tuae wagi obi sika se obeye birth set ama no passport ama no akora na ka Ghana o maame na koka aburuchiri opekwan de number wo ya migration paninti no o se sei na me say every this time enkopin say ni Easter no mo beti de ebesie e wo sa sikasam no eho asundie kwan so na ano me bom kokko say bambofo am wo bono ahafo mantema say the spirit of interdiction wo ma hyehye nti hwe na asanketu a bi tinano me catch suppose ni soja ni bi case madini boko police ni die madini boko nti mi ni tronchero asani kopie mu wo pips e wo Sunyan West over years and months wo mutimi ngi sika no me magi sika ne de ama abrante no ende nti amabodi no ko na kobusa me ni tronchero nyansa ni nyina na e ma ba out for security reasons anya sa otie na posi ni wei na posi ni wei na posi ni wei na soja ni wei na soja ni wei e ba sa na security intelligence
ene adwuma no na wo ma no ba fom tie ya na makasa kire masa tue ni sika ma no asofo a wo mo nsem ba ha sei adifo a wo mo nsem ba ha sei ene bambofo mpanifo a wo mo nsem ba ha sei no ba abontene saa ya na enye say the image of the service nti na me ne naka nti ya mamu nhye mabufuo ene saa nsem na ya na bambofo bi no mtenase na asem na ba police station and na dey call radio so but mu ankasa mu ho a mu problems mu afre me kwamna poku me na manowa ha asem radio na ni se na obetumi aka amayen na maka na MP ate na MC ate na regional minister ate na watu ho anamon kwa regional police headquarters wona ko he onso mu siesie ho unim ba bia ye ntia wo mu siesie ho no you don't know why we are the pace setters ye ka ho bi development bi e bekoso bia na bi ho a ye mfa mabonten ubehu wo mu wie ho a ba bia headquarters wo behu de wa obisi aye nkani e betwa ho ahia na ho fe unim kwan a wo mo faso a wo mo eye no unim order efiri baabi na unim kra ye to mampanifo na unim niema a yaka anti a wo mo siesie ho enche obekọ regional hospital now teaching hospital enche obekọ akoto niema e ho ma me mbo honorable regional minister abaso wate he me wo ya ade a meka wa anya ade a meka na me mbo MP so abaso honorable Said Mubarak oni municipal chief executive awie me nam kurom na mahunu se street light na aye boy no nyame adom de adi sum beba na obikwa kwaje mobile phone na ya frem nana wate se we yesi we ha no wa sha ase eye in fact achame ya pe contractor na all patch eye spot holes e okurum ha se na me mo na baso nyame ya adom ochena e wo afisam so hwe se uduru eye Abuja ho a ba bia Pentecost fason dan fefeisi na kwanhie si wono mo frend na pokuo na kwanhie na pokuo ene koho na kokohwe adawafo duru ho a do aye patch de but aye chain time na emere bi na kwanhia na ya frend na poku moto apem wo ha na poku moto apem wo ha ene koho na kokohwe nti nipa we ya ade se ya mame mo regional minister abaso mame mo MC abaso mame mo MP abaso the same show ana na ko nso atramanfo so a eho atutu me ka kire den MP me ka kire yam regional minister eho na nipa da sane hwe ase a na ka ene eye bus abom moto na ni mu achemienu na do maka ba bebo ho gbran nipa nson ade chi a nipa mienu ade chi a nipa nan kwan na tutu na we ya doje na akwakofa me kan ya montie na se nyame adom NDC fo aba na se honorable lawyer Akwabo a any Millicent Amankwa Ayebo a any Said Mubarak and afei eye Vincent Numaka bum ama na oduru ho a say yo menti accident bio e wo ensem pii ni so ehu ebro so te se first na me mo na ba so the same platform so aba mo de bibia ya amanwesem me de me mfa anya amanwesem o because ya na masubu anei okwatro ni ekwan so a program we ya so ena aye chairman Mozato na mi engage wo mo na arm robbers saukai atoni kwan so arm robbers netimi ba na o mako break ni asanka tro se ye kwa ba ni ye kokum driver ni ya frame wo sempis na asembisi yesiso ene NDC fo ba ye regional minister na dawroma ene kwa emfuturo no wo kwan no so in fact emfuturo de bi wo kwan no so but oye ne ntem emfuturo we so de wontimi mfa nsuo mpete so ndi ene ya be bosome nnan num nsie ne konwotwe a arm robbery case bia nko kwan so mo mfre nsem pi kase ya to wetuo no enti memmo MC ene regional minister ene MP abaso sa to nie kwan no alezoboam because masumu adwome aka new dom akoto krunkwan na sesei akwakoye ehwebuo na honhom bi aba begina ho no me sei honhom bi efiri wanchi aba begina new dom akoto krunkwan no so ehunu se mada vete kwan no ndi kwan obefa so a ene accident ni si a nye obi ana aye moa na maye hwehan amakase no ni nyina fa one way okona pese ogina obefa one way ebo no miensa kono nan a suku se wo kira achi nyina besi enkwada na the same road na akora ni sim na wakroso na waba the ope passenger car na wakroso ene wode aba ndi omo de aye stick next week the besi wo kira kwan so no mese mo wura be ho anti mpanimfo a mo hwe mantam no so no mesere mo sade mo ye okurum ha se no kira kwan no new dom akoto kwan no mompe bibi nye
na next week sunsum mu wiase no akwanhia wo ma hyehye no enya akwanhia ketwa ye bebo mu din me ma ye mo mu din so da esanse minister ni fimi krom meyi na sotire minister ya me nhira wate me ka ya awoyo wo ya aso mere nti amanije wo ho no wo ne MCE Honorable Vincent Mchiaji oni Millicent Amankwaye bo ha ma mi nitro bi nkyerɛ Don Bosco kwan no Don Bosco kwan na yem futuro no Nyankopɔn ya adom ahwie be ba next week or two yensi next month no obo se na ko ta alegu so na ɛhɔ na me ka kyerɛ wo sɛ QNet fo bi ni Nigeria fo bi akwa na omo frɛ me nti sɛ Millicent mo yɛ saa kwan na o de light ne sram so a menka ma wie afei ni bedi nkomo enkomo na ye bedi no eye sunsum mu enkomo ano aden enyadaje na tie bi na ebebo wabrabo ofabra woni nkakra na eni enkomo e ba che ho tesen oho ye boko na wo so e boko ye wo Facebook wo se ope ba mi face de mempe but voice ne de mbra okay abof abusia tie nsem no tie nsem na eba no na famu aba na yewura honhom mu na ewo wo kwan no ye frozen ba je from Austin oye de ni ba cho me yesreni oye siremuni ane to ya Ghana ni me Ghana ni pa okay wanya mfie be sen me fie de pa cha excuse kakra so betimi akabia okay o ka se wanya 30 kra enya body okay we 40 and the problem be any ho we are emfa enya hwe na wadaromo okwa asore ben because presby oko presby mpachane to ye presby ni mpachane si ngomo na yebedi ntia me busa wasara wo kono na oye bayifo ana mpacha me nye bayifo oye dunsini mpacha dabi oye buronsam mpacha dabi oye ma no wata okay sa sum ni nyina ma som pen ena mi wo mu so na me nye bayifo a me tu anajo dabi onye bayifo ntu anajo but onye bayifo onye komfo onye dunsini baby na oni mama wata de menene pa o say menene pa oni mama wata de me first lady o mi wi asa me bai o first lady a me what age of 9 years one break him on no da first mama wata asama wo kan emu edu o pa ahonhom wo hawo pa mama wata na so mo angasa nim mama wata na wo boni din nankasa na o tie wo wonu anim anya se obi na beka age of 9 years ana oni mama wata den e hyase etwempena e ba ne sen okay first time saadia ne beba no baby a omo me no ye bani nsuo hu nti ya nsuom na ye dware eku school okay na adwade no mu anopa pa ye koye no na ye nyina ye wo baby a ye wuro ye ne magu wo nsuo na no na me saada ne de me se me wuro me ne ma enka me nuano mo okay. na me brothers no mo na me teme ho okay na baby a me ko wuro me ne magu ye no me to nsuo no mu adware ko no mo ho e ba ye no na ma hu se kawa mienu ba ku ye red ba ku ye yellow okay na gu mi pant so egu pant so se me wuro matare first nika ansa me wuro me pant me boxer nti me wuro e na egu so ena me fai ena me di shaminsa kawana wo nya na de beto ho no na nya me na me di to mensa no de sada rodin fie sen 9 na ofa kawana shewunza ane adenti afa shewunza say me fe na kawana so no ena mensa so ye pe na me de kire wono mo se mo hwe kawa na obi asrem ena me so me fa sheye me de dru fie pe na me papa hu ye
wo say hey wakoso ade aba ne wo pay de say de enoan ne wo pay firi wakola brem no nyina no enoan wanyai ade na papa ye komfo na wono won kwa asore no won mumu ha na mo se komfo na hon mo de ye ni komfo wo ho na mo friend say twi ni ntia se wo de ba ye be ka se bosomfo o to papa no ye bosomsum ni na se no som bosom wono kwa control bosom different four o control bosom different bosom ko an 9 akese 9 akese 4 okay ana o de ka wan ko fi no papa ka kire o se na ehia me kura ye pa na wanya no asa to aso na ye den ente everywhere se me da na adwa net aye me nko amedam no aye mosquito net no asa those days na nye we bi na ne wo ho na mu oduru okay mu oduru tetedie bi no tetedie ne bi na omoda mpapa ne mama da bed na me nko na me da form na samre no so na crazy kanea ne bi na wo ho na light e yusu timaban ne bi no ye chim no ye chim no emu ye fia ne ya wo huru mu no sa okay na edruba ye 11 12 1 na net no mu no na ye se me hye fridge mu nyunu enye easy na ne ba ne se me ne bete no na kanea na adum na abaya na etime nchen abaya hwan mami wata no wo kokoko me say since me sha se edete mami wata me sha ba bia wo wiase se sa mami wata no asembe na okane sa wo fa me nkan fanzi o mami wata ye se no ho fa me hu se mami wata no fo atiagu fom da ebi nsi da wo le to aso na we se eba ne sa na wo se yempie mene ne din komo se amene wu kasa yi a mutie mi sa na mene ne anya se na o ma me no papa ni dem ho ana no mo ada o de ndato on mo so wa mo ada but papa de wonim because of abosom na oso woni na wo ma me no so sum abosom but wo no ne 2 minute ndru papa ne de o ma me no ma me no okay ne 2 minute ndru papa de no nti ma me wata ne ba na no odi nkomo o papa hu won de wonim se me no obi kasa se kawa no kura no wono wonim kawa kro ena was won say ayi ne koso abedru baabi no papa na ati me ka che me say spirit ena ewo wo so okay and everyone say was ye mpia ye pie abontene mo pie physical say ya na ye pie mo mbie pono no so mbie eno an say pono na abie na ye pie ne pono na ka atu na efie no so efie twehia na yakobie me gate na yeko na na pie na ye pie ye nya pie abontene pe within 2 seconds na ye duru nsuo na no nsuo ben frau Amadu frau yeji na moduru nsuo na no na ye duru nsuo na no na mkoyin na ye kwa na ye dware nsuo no ho no obohu onum bebre ma ne mema no mo dware nsuo no physical na se mo wura mu no ye wura ye duru nsuo na no na ye hu wo no na wo se ye dware enti ye dware a wo de me ku nsuo na ase pe na me ku nsuo na ase wi a eno ana no ma pie kurom opie kurom mu me hu kuro ni bi wa Ghana ha awo nsuo na se na omu kurom fe no me awo puna ase no me hu ade a wo wiase a ebi ni ho fashion UK ofa me say niema wu asase so nyina no me metumi aka se emu 70% efri epo ase na eba niema wu asase so nyina no you mean cars entade ye phones you cry fa na efri ehia se efri bai se me dem nko ho da na okay na etie na ode wewu nsu na se FM ya ye tie so yi station ya ye tie so yi e wo honom omu ade a wu asase so ha e wo mo ho pepepepe a omu yusu trese e man ye nko ne kakran nti tama sa tam no nyina na mu wura nsu na se wo no na fe mokoba na eye den mene ne timi da si am ba ne be mada otimi ne maame wata ne da se
ade no akoye te se amene wuti wo ya na mamu wata na nkasa na nan da so mamu wata ba se mamu wata na wo so ye submarine ye owo ma bibiri nti sa nti mamu wata ba ni bi na mamu wata very good ana na ye wo mpana no misa ana na ho efe wo fa meme ne ne be mpana no misa ana na ho efe wo fa meme ne ne be jae kura na him papa ye be ba ho ye be duru ho na him papa ye be ba ho ye be duru ho nti only twempana for how many years? Over 20 years. One mamu wataba na twempana for 20 years. Ada one no way ana. Mene no wotre. One ne wotre. Manko atre. Nti nkola no we. Ana me hu ono. But eneme tehi me nama. O se na abaya. Asham na wachiam ni piska mechano. Woko wia no ma wusumiti sentia se wono a otime da na ho se eye suma nti na ye se last bi metie mu program papa bi be kasa ye na nsem a wo ka no afena ma say yes wono so woni mu pa on obi wo be sra usika sunsun mu no ye suma no ebi okura nyankopo abofo no bi na eba wo ho aba be sra wade monitor modeni na enye omu nyina so na eye papa de okay na so emu fana no wo so wo de ma nti me wo ha me nche wo sra misika me ma note da obe ma na coins no so me and every blessed day apart from anajo daytime nyina no me wo 50 pesos 20 pesos 10 pesos in my pocket I didn't hear say wo sra me ana me di ba ma 10 pesos no and a lowest, your smallest currencies, is here you use, and also the highest currency. A war more or Muscacasia Pano. O say, Sunsumono, Scacasiano, and they 10 pesos. Yeah, 10 pesos now. Yeah, no, sir. And let me the 10 pesos, and I got to ukra. I was Sunsumono, met me that got to ukra. But ye a 200 cities and I mean to me front to ukra. Ntu be chade a na nya for die bi na wo ba na obi sire uska enye senkebe yi anka chiri daytime ewie wa no pa wa mbre bia meda bia na waba onyiri nyina me ware ye nyina ono yere to nyina na ma no wata ma wata ba na ba na oba ya o yere ehu na wono so wada odi ndad to no so o say odi ndaba to ba no so na woni nada mene nada mene litimi pie at any time nti ebedru sa mbre no na obia se me ye beifo me ye sei sa mbre no so no se ebia mene ti se me fa excuse ye nua dogoma fo yi a omo pia hwibari wono di load ba akoko no oje 10 cedis me de ko na me se meje 100 cedis a wodi be mam adentia se spirit na sa na yem ekwan bia obefa so amanye sika ekwan bia obefa so amanye sika na oye nti mama wata o ma wo honhom ana ono ana asa woni ne wo ho a spirit and the ekuta o mo no aduane ma yedi me ko ono ana sa obefa me na me kwa ade a me ye wasase so no me ye wo ho pepepe ono aduane nti utimi ne da wo su na kra no me bedu okra no wasem ebia me se kom de me no de na medi na meti wa na ode dua na abra no wo se me kwa akofa dua na abra si ayeti wuti fie no ye du mo asa na etie but ye fie ne nye kanta fake you fie fe wo fa de no abrofo ne wo ho ana ye me bibifo wo ho se ya asofo ko but omo no omo nhye da nye tuntum te se ye omo de omo nye tuntum me dru wo kra na unhu me kala tuntum sei o chenji me ametimi wo se mesisa me kala na sesa no wa be ye brony like na me kala na omo de na ye pe nti eye kingdom na wasase ayi sina wo ho sa pepe nti eno no eye maame ne manko na gu ana se different then e wo ho wo hu se a
ye wo pass mama ye wiase police for achew ba no omu asojafo na tabo ni padam asojafo na boni padam won say obi ho na mo no no as obi di na chi ebo no omu a enye ye na namoti anu nkwa na eye nsu ase demons no so timi eno wa usuban na e ma omo ye wo sa wa usuban wa woti asase so no usuban tina mami wata ye wo sa enti wo ma na e wo ho no na wo mu nyina warwara na so mutimi ba wiase so ebebe ware very good wofa asem a wo busa yi on se wo konsuo na ase a on be pie aba asase so a obia ne yere ena eba obia ne kunu na eba na omu ba no se ne kunu ehu oba wa yi wo hu na ohu ye na konna wono na yere no betwe wo kura se ne kunu pew o se kan se you so me fan se me embra me wo ho no se be ko epunase na ye ba anase daytime me yere ye djuma wo hu ne sika no se o yere wa no because wono no mami wata no wo twe me yere ne kura wo su nim se o twe ne kura sa se me nim but umma o yere su hu se me dia aka ofa ade obi abom beyi se me ye beyifo because me se me ye wo sa die wo kosoro ba je se me ye wansa me ho atom so obeyi obi bone a me se me ye obone nko ande a ofa wo kosoro ba je se me ye me ama anya wo those days na mesuma na o mo aye ama na ba be di bone no sa nti wadi bone se me se wo metwa wo sikane a me ama metwa wo sikane no na so obi betwa wo sikane ewo ho se Toma ye twi ade ne ma metimi aton wa ma obi fufuro se wo mfa anya wo mam na ode ayewo na ode ayewo to ani bo so na ade na wayo sa na mi aso no makoye ma ade nti o se so mo pie free nsuo na se na wo mo ba me pe ho no pese me di pese me pese me fa oni ne nkomo no ye nhyɛ da nwie wo ho nti pese me fa na maako ntenne no me pese me fa marriage na me fa spiritual marriage na me hwe dressing ansa na ma wurawura baabi nti so omo ba omo ye den on se so omo ba no wo ne yere wo ni kuno dia why is safe but se me fancy se oba mami wata ne ba na ba ne ne ba ye wo abefa wo ba ma on se oba abefa wo no enye se obesi wo pew obeyoden wo be ma no ebia wayi wo hu especially anajo dware omuta di bapa anajo dware mu na yeta ware susum awade pa no e ya anajo dware na yeta anya anajo dware sesen se won se mi dware wo me dan mu no wo de won se sese na ye dware wo dan mu okay titira na wo ka no ena obi wo ho a na boys ya menom atwi wo mu otuvista ni wofa dodo na da one bada sa dodo na boys ya bai dodo na wofa me nkan fancy about 60% me nware enwo omo nware ma omo ne omo yere ntena fie ekopim da omo wu sesia ye wo mu adenti ya me se me hu ono da me bitimi hu abrante bi kwa no se wei na wale be ye ne den papa because mama watamba ne bi ehunu ama ne kwa enya mama watanku ye kan no enya mama watanku na hefo a spirit bebre wo wiase apart from marine kingdom no ai mama wata asefo wofa spirit a wo wiase no ete se ye na ye wo asase so ya sa na etie enti mama wata enye wono nkwa na yetumi wura anaze wono nkwa na yetumi wa asase so aye su no mama wata mbom kura no anka wono ye nsuro ne kese tumi foforo wo wofa ye ne omo nete tumi bi wo ho ne wo da enne wo bad wo ye ba wo da na wo de ewu o wiase ha ebi o Ghana sa tumi no na tumi ankasa kura no Ghana na de kan wo kase wu
Africa ye bibi mamu ano atumi wo ho kyene abrichiri abrofo mamu ye nam Ghana ha ne wiase ye na ye bu ye ho se ye nketo abrofo no betime be fa bosom free Ghana de ko metumi abokuru bi dini e wo vota omo bosom yira ye ho na akodi ye abrofo be fa ko ofa nti mamemko se wo mfiri nsuo na se na wo mo eba na wo se oni ne kunu na eba na se pese ni wono ne kunu na eba ya ebia be ma na hu wo ba bia wo tomagu abontene wonufu achi egu ho ana se wonufu nchem egu ho enne kwa me hu abaye bi wo kurom me se ne hu ye me mobo adan ofa ni sisi atale na wo hye ye no tie dia na wo hye tra na ne furuma nyina ne tu achi wo nyina da ho me hwe bai sa na me bɔ mani me se wo anka enya nyame a ene yesuru na anka me pɛ na ma obi o pɛ na ma hwan wo de atwa meka okay enti so o mo ba na ba ma no hu wo yi wo hu sa na wo hu ye na kondo kese de na my dress about pebi mami the words say man dress ya wo ba ma kro hu a na wa gina wa kakra no so wo hwe na wo skin ne no wo ntade e say kwa brazier kro mo mbo no ma jai na no fo na no ne te ho very good eno so ya asembo ne ada ho eno so sa de na hu wo fa wo mo me no fo ano de gina so na wuyi kire wo tono wo hu waton wo japade nyina ma wonum sa na ne say Ghana the spiritual marriage ni de ene say ne wo fa me say wo pa nipa be ma 100 magina ma 100 magina ha 1990 nyina wo bi o mu nyina wo spiritual marriage ai wo fa e wo Ghana ha me say sunyan hampo ye nyi mmema sisi yakogina kwan ho ha yi a na yi mmema 100 o mu nyina honhoma ware wo mo 90% will be seriously omunim omonka no obi wokra woni me nse mebreti me ba me nkyene hu omuta de ba obi wokra woni ne yira da wie enna fa no na one ba ba fufura da obi wokra woni ne kuna ne boy ene ne kuna da wie kura no na be ma fufura ne na ada ni nyina ye dress no mo dress no ense sunsum na nya awade no nti se yenko ye point no so nti se oba na opewa obeyes ade na obehu wo mframa bi wonse obi wo ha wonnam a wonse na mframa nyunyu bi abɔ afa wo ho na waka se mframa de ano ode wo fa ofa sa mframa no enye nyankopɔn mframa yi bia ye humi ne bi no eye wono na hu wo mframa eye wono na akisi wo wakisi wo fa sa de na wo ye wo no wo adwuma wo ye na wo se wo hu ano no wo adwuma nko yiye na enye se wo adwuma na nko yiyo sa be ma na wo ye wo sa de no ne yire na atwe wo kura wo na se wo sika ne yire na one ne firi nsu ase wo sa wo na atwe wo kura no ntu nya adwuma na nkoso adwuma na nkoso wo ye adwuma na wo boka secret a wo mu ano no ndo yire de na oye adwuma so oboka na me fa ho ba na wonim wo fa de na me woye obatumi anya sika a month obatumi anya sika kuma wontumi mfa nto wo fa de na wo de sika no be hye ntena se de ye mi maye na ma e ma ne dress yi abusia ko Facebook very good ti se o mo dress yi o mo hu sei o mo hye o skinny na tomano egugu ho sese kura brazier no kura mo so o mo to bo hu se wo hwe ne nkyem se o tun se ne no fo no esisi ho na de ayi se de ya na ye hu ye fe no sunsum wiase no sa ahonu so hu ye o mo fe o se o mo so na de sa de yi ba o mo na de sa se o mo no o mo use strategies se yem fa de ye mra na yembetwi wo mo adwene na ntimi nya kwan nchi wo no enko tese sa star na ba se emma mobilizia
Eze pieto kura nso mu nche bi skin ni so a obonse na de fu na da ho eze kura bebre e de ato wo se so kwaye no kura mo ntwa so ndu be skin kura obonse na emi kura sa nti ayesa ayo ma na plan was ayi say adia o say ya nye sa de ya ye nya nkrofo yi okay nti mo maye mfa de nkonko daada wonom na omunyintum no omunya gitum pe ye benya wonom problem a ye fesi wo asase so ani ena sa de yi so no kristosumfo na enya ndodo a kristofo no ofa sunsum awale obi se me wo sunsum awale e hwan mu na wo bi kristofo de do so me nti mbre pii na me bo nkremofo aba so because of what dressing no wofa ubes usuro spirit kura usuro so baba ne no sa me yasuma me pen me nti me nko no mo dodo na about 98% me nti me ben wonom nkremofo ma no yes adentia se wono ne dress me hu mistake me hu ade a e wo no hu a no sa okay wakata niti wakata nanim wakata kosi fom ho se die na me sa pe e kwa me so na me fa anya no ana na ye ho ne ho akono no ena ma wakata no nti famiko sunsun mu wiase mu hu ni sana ne ho efe sana wo ye den na o se ne pe no ye wo dem wo na asese mo tuntaso bi so mo ye eno no yes eno no enye mame wata lie no ntoso de na enye mame wata ebo de na enye mame wata aba enye mame wata ahaban enye mame wata ba mame wata no mostly no na entirely na ode nyam dressing no wo fa ne de wo koso ba banya eni say entirely atale ya hyewu ya ye se efrisa kingdom na a wo toye a wo hye ya wo banya oba be da hoka se wa hye na atale sa sunsun no na omo so first omo ba wo kra na omo di kan attempt first wo kra na wo wu mu no wo kra na sori anajo enam no na omo plan first se omo nya no omo nya no ya wu ni pedua ye zero menti ase won ye niame pa che se ye wo wi asese no obi be ye wa anya wo kra na anya na empie ni pedua mu da nti se onya kra no enya no onya no wi asa wo ni pedua no wo nya hwe okay tafi fami ko kwanya o se ada ayi we na ye fa so a ye nya mba no ba ko e bi so ne ye dressing ya ena wo hu na wo ye na akonna me emra me wo sunsun mu no e ma mu ata e ware me amene ne wo ho no se omo ka che me se omo pe ba ya wo fa e kwan bia me fa so amene ne beda no mbeyo kwan be na fa so kwan me na me fa so me mitmis yet me ka che me se we scan up we wo pade we senti to we channel to ade man ope mobile phone ope see some phone ni ho okay yeah those the phone ni ho lady bi ye friend nkrama me sa lady no ho fe no o sa kru no so o asase na se o asase se ya asase se ya na no ho fe o go si nipa no o di watam basket a ye di duani etu mu ye de serve wo bi ena na me di man anu bi na me koto ye di man o de che no me de che no na onya no me nya no onya no ma esa honhon ne bi se me ne da ye na asa se officer ye me ni pedua no su se na me ne da ye na nya me ni pedua de on ne da ye but enya wo na on ne da ye de honhon ne da ye nti wanya spiritual marriage wanya nti onya sense awade de onya bi obewo wo a last bi kura me be 2 years na me te yes e wona ne kunu na wo ho no kura be ma no enya accident wo ye na wa ware mema 4 o manyina ne na ajai want me nware honhon da so ware no sa de wo ne dae na nya wo no nko a e bi wo ho so a me mpese me ne wo beda na me de afa wo so se ba ya yi de me pe na ma
nti me pen ma wa me discover ma scan na ye de ma me free ho na me de ma wo no enye me am sika o mo na de suma me se me mfa ma nti me de ma wo de ma no scan ko wan fa ni nyina ma wo so de bia to dua na edi ye wo to de wo di to dua na di ye no ene na ma spirit no ba wura wo so wo mu no ne nada asa nti ne da wi a enu ano no aya ne se o ne na ada physical but hunhum ne ene na ba beda nti wa ware no na wafa no nti se wo ko hu ne physical na uko ware na kwatana Pentecost Sunday Presbyterian Sunday zero o bre na se o okrafo esa pepepe na de na so wo de ntasuo ne abo ne niema na ehe na de me na panyimfo na eno so ye ma me wata na so different eno dia wa asase so echire sen echire mu ne sen eno ye amotia no amotia se ventiase almost pema motia motia so pema se so no se so won so besel hwe motia bi wo ho a o se amame wata menmu nye tie wo asase so yi ebusie bi nye ebusie bi ye ebusie bi so ye ho ne ho sa na omo so life tie okay omo nye 100% sia ye na ye nyina ye nye 100% ye sa pepepe ana omo so tie ndi ebi wo ho oba obeka se ba yi me pen mam nti ade no wo ho ayeye ebi wo ho awusun won se wonnam ano sunsun bebia wo shadow kotoye no na hembe ya metimi atuntosu egu so metimi akuta abo ketu ebi ne me dia toso because manya kasa abi abo nko mo na de mam na me dia to wo shadow no so sunsun no wo ye oba wo ye bemmo na me dia toso o manyam ntasuo mentia se kire mu ye se de free manum ba he no enye meme de na enye wo ntasuo eye spiritually sa nti okona se otu ntasuo go de sunsum no so na aye den se eno no mache no wachi ni sunsum no mache no nti meme wa hai uba me nchene a se me hwe wa asem ma wa meme musa me uba me nchene a me dan kuku hwie ni ho kura bi ni ho ade a busu wo me dem na ehina potoa na ne wo mu ni se uba me nchene a meje da ye de wo krada enna meje kura wo firi so kura wo papa no ma me firi so asan ko me ne woni asem bia na ebo every 9:30 10 anajo na ye ko adwuma mo ko adwuma no wen se ye chini wo china kwan se asem a obi de breye no ye ko ho kura wo firi so ye ko frɛ ne kra sunsum asem na ye ko nti ye ko a ye ko frɛ sa ne kra ne nyina ye ko frɛ ye yesi nti se nipa 10 na e ba me nche na enna anadwo nyina nipa 10 no me ye omunyina hu adwuma wie ansa na de ye dika ye dada na ye akwa wonom se we ne tibia mu te se ne ma te se sa na ye no na se Ghana na ye wo ne sunya ha ye wo sisi ya no de wo kan de na kire se emado do na wo spiritual marriage ofa sunyan aware gu wa papa awade we se majame kunu majame yere enye wono a enye ba no na enye ba ma no na ye ade no wo ase a hante wono spirit bi wo ho a hante ena sunyan ha no misre nananom omo sore njina aden o ma jai sunyan mu dodo spiritually sa pepepe so mo say o mo timi ka asem se besi abefo ebe committee me bebia me free abefo on committee o wetimi aba meeting okuru no so untumi ma meeting
ewo ho te se de na no alupiri koteto akuda bi aso wontumi mfa ho adentia yes because ye hu say ade na beba omo so wo omo kire wa ade ena wo nienti omo be ye sa ade no na ya pe wo asase so de de akoma wo no tu omo ma no ma ja mu life amam na kuro ni tumpo sa enti wo du ba bia na ese abusumsum kuro enya busumsum kuro ade ne ye hu say de omo peni me etoda won asufu nsuyi etoda me hu na ohu hwan ya asufu nsuyi no so ye ba no hu fe no asufu nsuyi we de wo hia utra ahimfie esane nsuyi na da ho no nsuyi na da ho oyo ba me ba na me hu no wo ye ba me wo yi no hu me hu no anajo na wo ye ba ne ho fe over spirit what say we not miss san ho at any time obatimi aye no ho aborwa within 2 minutes no aye abaya no aye mame no aye say was san ho mre bia nti se sunsum awade ne ba no pese free wa je say ye ko wukuno no ho sunsumo no ne ware won ma me wata na ware eye ba eye bemmo hum na ware won je se ekọ no ho won na de ne kire wade ne be ma yen na e di abrew na obeka se o charge obe charge ye o charge obe charge sa se nyame won se ye kwa o fa secret ni ye kwa etoda won efidi a meteso yi na me ka na metimi metestia so a obeka se me nko na metika num ye bur 50 ahonhom nko ano se na nanu a me no no koye adwuma no anajo no obeka se me nko na metika mu akura stia ba mo buru san ye bur 50 ena mo guka num ye guka num ene egu aye ko dwuma etoda kra ade che no obi se ma hia wo kwan yi so anajo na masre sana etie ni tambe na yamko tam na de ene ta every 9 ho ko bia inde manwra denim but da me mpesa mekono ebia na makotwa ba bi lie me mpesa na me ko dwuma me fa se ne me mpesa mekwa me hu begu finti na makope ba na ma promise ne se enne bra nti ba na me ne da me nko but me woden me ne ba ne da ho si so na me ye dwuma ode oba ne she ho no na me ye dwuma me ne wuti akura time no so na me nsore mfiri akura na o meba o metimi abeje na be ye traffic ho na me metia na me hu ho no na adwuma a wose ye bia na ye no no na oni ahonho ne di nkomo na ye di nkomo wa ko rest hoda se beta fa opa ahun rest ba mi mton nua no e hot sen ofa wo de nya botre se ye ba sama kan sen komo ni ye nwie ne bebia sunyan na hyase ne na wie ye beko sunyan kuro no mo agya kuro no nya kuro ni niu sunyan kuro kase to sa na mo pe no o se ahemfofo na wo kuro no mu nyina no o mo nsore na o mo nhia akomfo no mu nyina na o mo no mo nya meeting na o mo musa kuro no nie kuro no pe na sa ne kuro de say the spiritual marriage de abu okuro imu ana wo fa wonim nie wo ha buru wo fa de asa na wo kan
nti wo so sisi ase baby wo ho a wo sa spirit no na wo kofa na be man na ware no sunsun mo no won so betwe wo kura wadwuma na enkoso wa hwe kura wa de wo be ware kura begu me ma wane na wo ho dada begu because wo twe wo kura wo de ahokyere ba beto so wo ye adwuma nko yi afi na otan wo de otan ba beto wo ne wo yire ntem ense za no mo weki na mami musa weyo oduru rest va benkum eni nefa abon 927 ubunse maya bi gu benkum eni nefa isusu se wo mo ebo ahyawo omo no de wo ma dress ne tisese ya na honhon no epe wo mo won se obi wo ho aye condemn o se condemn won se obi wo wi asisi ye kafra meme mentime mbo nipa na so wutimi se nipa de se bibia duri de so ni mfa so bi o condemn nte na honhom duru ha ne condom won dia odi wu ko ye de but baako ebia ohun omoso ade a omota ye ni ebia wo ye pew na ye nyaw na ehu se sa a show for lie no ta ko ho a ye di boko akoma no membe di kan sunsum ne be dan ho nipa eni saa ba akoro na wo be ko no ho no eni na akoda ansa na wo akọ penegel se wo no e bia do wa wadwene se achewo la ya na abeko saa ndi se omo ofiefo epew anasa abontinsofo pana so obi pew a saa obetimi eni saa achewo ni no akoda saa na wo sanse wo penti na no na akoda okoda no we se wo no koda ye ne nsuo na agu saa achewo ni no wo die no wo se ye nsuo kwa ana nsuo keke afiri de bi ye sunsum bia wo de agya no na so no na akoda nti wo ne no koda ya no wa fo because wo ho agu fi wo pie ya wo no kura betumi abawura wo mu hwe bemba wo bawo munya edi nhemu wie ye na ubepie edi 30 minutes 40 minutes wa bonte kwa wase odware wie ansa na wapie because ambre no hu agufi onyankopɔ kra wa nyankopɔ abofo na wodi omudi wachi no omuntimi mbene wo mentia se ye kyerem bio se wo ne bada mpana wo mpana wo yere wo ne da hu agufi eso odware o wase odware ansa na wapie akɔ bi adware sesen enye nsuo umfa nsuo ni sapo ndware ane wo ma efa ma wo office ni hawa omufa mu no ye nka nkyerɛw anti the normal circumstances say ye wo yire kura wa ye ne ho ade na so one ne dawi a ofa efin kura wagu ho agu fin na ne wo mpra de ne se ni nyina se wafa se ye na wo ne won mo da ho agu fin nti wo ne ma mo wataware ye no madodo san na wo de wani bu a o mo spiritual marriage mia se no yes mam me se ni yes mam nti yes mam no me hwe na me mpa na me diska na ma no wo apɛ no na me ma bɛka kyerɛ ba no sɛ asemasi sɛ wɔpɛ wo de tie aseɛ ma no ɛna me so nea mɛka kyerɛ nipa no so wɔbɛtie aseɛ because of honhom na nti ne na kyerɛ ne no ma dwama mo bebrebe ne asɛnde sese no sisi akura obi wɔ kura na wɔ fa mpena no wɔne bɛrima ne ba ne hyɛ ne asan wɔn agyae wɔn mpɛ ne bi bɛnɛ nso kura no deɛ nka mebusa ne sɛ asesese no ɛnyɛ den yi jobu ame ɛnyɛ den sɛ wobɛsi ɔba asɛ mo keka wie ya wo hia na ɛnde ya wetumi di na akɔ wetumi di na akɔ ɛyɛ den a sɛ sa spirit na ba sɛ akɔva hwɛ uko hia de ye kristo ni bapa kremo ni bapa no wusi ne pɛ afikra no nya ne ne nae sa na etie nti wo hia bi da wo brɛ me ana me pay bi 2 years
no one ne nai ma ya otime ba fi ho etime ba den mu ho de ope bia obeye wo fi ho aye wo den mu ho so wo makwan ma na so se ope no onu ana ope no spirit no sa so ope wo no e de akose wo bi so ne wo se me bo e bia wo fai papa na me pena ase no na wo ye ba anasa wo ye ba ma na me pe wo ya ase na ne wo ti ye ba wo ye ba ma wo so na me de be fa okay na wo ne ba ya da akwakoda nti wo ne ba yi da wi a eye den ya ba yi be firi aba wo yi ho nti ekwan ya be fa so ma ba na agya no ho ama brai no ana papa yi no ye be fa so na ye easy easy so ne da wi ana che se aba ye modea se ne ye pa firi wo yi ho no ya nya ana kwan ya ye pa se de we fa so no ye de no be fa so nti mutum kwa so ndem se me ye Kristo ni memi nkwa asori kra ma sofo bi anadifo bi ka che me se wo spirit se na di wachi ani ho mi man ko je to me no one man ko je to me man ko to to me man ko sere nti unya ni me firi mu na ba he o firi mu na ba se ye de wo wana sa na mkaso so ko fa ring no wo Debi eno no ye mekawa wode ahyem eno ne kawa wode ahyem enya me na mekosre no man kosre no ye wo tu eno de na so na ye wo meto ye enti kwan ye o mefa so ama o mutumi no bededi no eno na o mo so de mefa so enti ye hwa ye mfafa ma me wata so hwe kawa nan nko na me so me peka wasem papa ka was da hokra na mafa hye but na so nti wo hu ade ni ana me hu ade but enye de bia hu den ni ma wo me hu pa ase 2 months ni 2 months aba 8 weeks bia de aba me ko Wednesday market won dogomba fo na wo free traffic no ko infampo na me nchire baby a bus metro mass baby a bus eludi kumase bus na eludi no bus on fa bus baby no on say opposite dogoma fo bi to condemns in that there e was a lane mu store building na chi ko da dwam ho no so ho madam fo ne wono mita kwatena ho pa na Wednesday bi na me ko ho me ko na me ne mama bi shiae mama no distance wo yemu yentem kakra na mama no o hwem na me so me hwe no na o yobi a wowu a omu adeda no skana ye de ja no kwan no wo de bedidwa den skana ye de ja on say obi wu a na ye de plate bi esene so na ye say jiska yu kwarfa tonsuo fire kaiska wono de ba bedidwa o de skana mu de ja no kwan no e ba bedidwa abedidwa o toto ne ho niema o toto ade wo dwom ena wo hu no no on so hu mi so wo hu se ma hu no no wo hwem nti wo sin wi amesumi sin wie ya no wo hwe nachi na me so me hwe no ana me ka che dogo mane ono mo ye miensa na to no me se mo hu maame na wo kɔ no wo obi a wo wu a ya deda no obi a wo wu a ya deda no e wo kuru foforo so ye nsie no mpo ye nya nsie no mpo ana akwankoje sika na ketechire na omo chire no sa na wasoro a wa sha se ye diska no obedidwa obedwa samando no washoto Debi o sadi pani bi no sadi na oba ye no wonko wadane ne pa e wasase so obeware want to say sisa ma ware awo wasase so mati bebre bi ashase na no bia no but we no wanyi mame na nyi
me hwe ne age see an face ne setia kura no 60 70 die obenya ba obenya no so type me ma mama frɛ say ne die obenya but want to me wo na say ukoda dwom ho no enya bete saa wo ho ofa enye ukoda dwom wo dada dwom hei dada dwom ai enye ne nyina na ye ka dada dwom hei wo de maso wo de menye bunani nti bunufo amambre mentumi nye anka kura me friso bebia me so metumi wo na anka saa niema anka me so metumi asore agina mene nana akra betumi akokasa oye odefo saa na ukoda maso ho no de wo ka no maso ho no kura nyamye nim so na ho a lot of people different types of a man say oba bi okra wudi na chia wo hu fia okowura mu maso no wo hu fia okowura mu maso no ane honya betesa o yanko ye chia ye friends ba ko ni aba ko Berlin emusie ye ho ewie Wednesday ewie na me ko nsuatre me ba na me so de bi me area na de me nkofa kurum na me fa mfuturu kwan no na me ba no maya fo me hya wonom no me si wow no mo fre o mo fre si ho o mo ye nsamanfo na ada na o mo ni mai nipa wo mo badwa Wednesday no me hwe wonom sa no mo so hwem ba me dia ne say man kan ma nya wo hwe wontumi mfa wasem ma me so me hu wusu wo hu dia na me woka no o mo badwa nti sa ba yi ko hu no wusi ne pe no wote ase dia na wo nya wo wiase obi obo ofri asamando no kwose ne pe na na kwa say how no wo pa ma wo sa fo betuma prama da na wo na da wo but one say wo won pese obesel wo ye den won ti ase some man bi kura no kosi won pa o metumi atwa wadapa A to Z be do atem hi wofa yes on pe wase o yo wa ma wo hu ayera na okọ anya wo na wo pe nya wo nti na oba ya say obiewu oba biewu na wa be fa be mai sei ko be ma different bi ko de bi be ma no wa ye ne bibi nti wo be fa na akọ no so the san na ribenya no sex na wo fa ane de nya ni pa wo ewiase ade ase ye memma ne ma ye ma bunu nyina agina sa ade no so sex na obrimenya wo sisi wo fa enti na me ka say woni banya da pa no hu agufin sunsun mo no hu agufin tumi bia timi nyaw easy e wo dem ho no de bi say dem wo de wo den but wonye pie wandwa na wo pie wo fa de ani tumi bia betimi abo me wa hai me ni bada ewie na me so de pie every den mo wa me ko dware me maba no kura hu sebe sa da biem kura na makodware aba na masabeda sebe sa hyiam biema me ne na hyiam wi ebi ahomache na masori na madware ndi wo ma konkunchire no wo ma ko yirichire na oba ne pentamako one ne da wi ya pe no de nasi moto so no de na tware nsuo no kwa kosi no enye dangerous papa sa dia sunsun bia teme wura wu sunsun bia teme nyaw easy ne pa bonefo plane eye wu den plan bia o mo ye fa hu bia ba nyaw sa da no kwa de ba nyaw sa yes ene ye huna mani o enti o no o ye den who ye dey say me no won si ametie uba me ho se o mpese wo buam no waka wo haw me so ade ba akoni
ade ukunipa uji skedru uye beifo emma mencheni ompe mimpe uba mese wo life obekunu minkunu ba obese ebia mema na aka na numu nsem me so mempe se yenka se me na me maase mesi BBC ato no mempe emma akwankyere na me de be ma wontumi ndi so na wo yi aso me kurobi wodoma wo kodoma wo kwan no so abaya bi beifo no efa no so ese ne nua no wono ene ono ko adidie nyina na ne nua no ne maame no se me mbehwe ne nua no na mesu mo mpe sa ne ma we ise mmerem o mo pe ba me se anajo boy 11 mo ma ne nua ba panyine ne hu se mo ko dware no sa ne ma yi o mo dware ne wie bebi a me kire ye no so no menim se ye den ade kyin a ba ne nua ba no be fa ho nti wo dware ne o mo dware ne wie nso ne teneye ekroso o sorry anopa no o cross sa kwa no hey mi wo sunyan ha na ye frɛ mi tu ka firi sunyan ha ekɔ no ma ne si ye wa wura no nyina no yes o bo mi din direct